me, wabɛfa me na wayɛ deɛ, wadi me Deuteronomy paa deɛ, ɔbɛsu me. Mpena na ɔno ɔtweeɛ no. Mama wɔbɛsu me, wanwaa me. Eti ka sɛn na wogye? Megye ne 30 billion. Yamoaboa ya no. Ama aso adwene ne. Ɛm deɛ sɔre na menyɛ me talk show. Ama ayale. Maame. Wogye ne sɛn? 30. Wabusua pɛn sɛ sika no wahunu bi pɛ. Wanhu bi da, mpɛ sɛ mesɛte record wɔ m'abusua mu. Ɔda nkɔ. Ɔbaa pa. Wo ho te sɛn? Woba me show yi so a, yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua kasa prɛko. Bodua ne Schnapp deɛ na apɛ. Manka mennye bia nanso menim sɛ deɛ mebɛka yɛ nokorɛ nti wodeɛ mede Bible. Me deɛ ɛhɔ deɛ sɛ nfa me ho na wode w'asɛm baeɛ. Pagya. Bɔ odin, ɛyɛ me dede. Ɛyɛ me dede. Pagya Bible no kɔ soro. Ɛyɛ me dede. Mekura me Bible. Mekura me Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Ɔda. Dede asɛm bɛn na asi? Adaworoma. Maa me pakyɛw me baeɛ a menkura ne bɔne. Ɛyɛ me ya dede me maame woo me ba korɔ. Ankyɛ na me papa wuiɛ nti me maame de ne hia na ɛtetee me. Na adɛn na asɛ asɛm a wode ba afa no wake up sei? Ma obi adi m'awu. Asɛm no ayɛ me ya. Ayɛ me ya. To wo bo kasa na wo pressure so no wode ba me so a ɛbɛgye wo nsam. Me nso me nso mate afa so o. Nti nya aboterɛ na kasa na asɛ wo pressure no a wode ba no ano ɔdene. Ma me bo afu dodo. Ei Nana Abraham pɛ keka wobɛhu a ne akɔtwi no adi mepaakyɛw nya aboterɛ na deɛ wode ba no na adwo me sɛdeɛ m'ani abere no woanhwɛ a ɛmmoa me ne wo mmienu nti ma wo pressure mmra fam ɛdeɛ na wo se yɛwo baakorɔ na ɛyɛ deɛn. Mepaakyɛw me maame ahwɛ me ama me se afifi nti ɛwɔ sɛ me nso mehwɛ no na ne se tutu nti ɛwɔ sɛ mepɛ adwuma na meyɛ sɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi ahwɛ me maame. Mama mede application kɔ baabiaa yɛmfa me baabi a mɛkɔ bia nipa no sɛbi ɔne me twe mpena anaa ɔne me da ɛna me nso menkɔ ne saa. Nti ɛwɔ mu ara na mekɔtena fie na mese me deɛ mempɛ adwuma bio. Nti ɛwɔ hɔ na m'adamfo bi ka kyerɛ me sɛ ah yɛabue adwuma bi wɔ Kɔkɔben ɛna mede application kɔeɛ. Nokorɛ ne Nyame anim ni, mekɔeɛ menya adwuma. Ɛyɛ Owura Sam Darko so. Ɛyɛ Owura Sam Darko. Ɔno n'adwuma mu. Ɔno n'adwuma mu. Mama wampɛ me. Nti m'ani ɛkae. Ah afei yɛastate adwuma yi, meyɛ adwuma, medi bɛyɛ 7 months. Dabi mapɔn adwuma a mekɔ Ei fie. sister na adɛn automatic anaa? Wokasa a wohu me na rrrr adɛn? Mama sɛ wohyɛ me mu a nka wobɛhu deɛ mɛfa mu. Dabi to wo bo asɛm asɛm na yɛredi na sɛ automatic bi a ɛhyɛ wo mu a yɛaprɔgo wo a wosi so a wokɔ tee. Ɛkyerɛ sɛ biribi plɛse me. Mama biribi plɛse me o. Nyabotrɛ nyabotrɛ werɛ kasa. Ɛtu wokɔɔ adwuma mu wɔ 7 months ɛna ɛyɛɛ dɛn? Wode ma me home sɛdeɛ woka no ɛwɔ sɛ me home. Enti mesi fam no na manya 7 months mekɔ na Sam Darkus ogyina hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ mema ne ma me lift na mesɛ ei boss deɛ mesi dɛ tena me boss kɛ mama m'ani bɛwu asɛ menyɛ comfortable ɛna ɔso ɛnyɛ hwee na mesɛ o mekɔ Thanos na ɔsɛ me koraa mekɔ Abuakwa na kyerɛ sɛ wɔbɛtwa mu wɔ me hɔ Baabi a wokorɔ. Ɛna ɛneɛ meforo kɛɛ nokorɛ ne Nyame anim ni ada no wanse me pɛ ɔkɔsii me asomdwoe mu. Enti me nso me nipa a na me ne no te hɔ no yɛawusu ansa ɔse me ho yɛ fɛ enti ɔma me nyɛ obi adwuma because mekɔyɛ adwuma a. Na ɛneɛ ɔmpɛ adwuma ma anyɛ na ɛneɛ ɔno ma me ɛ ɛ ɔpa sisi da pɛti kɔnwi na wo no ɔni daama no ɔpɛ sɛ ɔyɛ kyerɛ ne sɛ sɛ Ɛneɛ mama. Wo ho ɔfɛ ɔno nso ɔmpɛ adwuma ama bɛrima no pɛ sisi mu dɛ asa apɛti kɔnwi mo deɛ mo yɛtu mo fo a mo ntie. Ɛneɛ na ɛno no ma. Enti ɔse ɔma me nyɛ adwuma because obi bɛpɛ me. Yɛn nso so yɛn ho kye yɛ yɛyɛ kyerɛ sɛ yɛ rent koraa so ama yɛtu yɛ. Enti Sam Darkus kɔsii me no na boy no gyina kwan no ano. Ɔse adɛn na bɛrima no abɛsi me. Bɛrima no nso anka hwee ankyerɛ me. Na mese oh ɔyɛ me boss. Ɛna ɔse na ɛyɛ wo boss a adɛn na ɔbɛsi wo. Ɔne me koeɛ ara ɛna me ne no kasaɛ na akoma tɔɔ yam. Ɔsan bɛsii me second time ɛna bɛrima no san huiɛ nti ɛde abufuo baeɛ ɛbɛmaa me ne me nipa no yɛn ntam teteeɛ. Nti yɛn ntam teteeɛ deɛ ɛkyerɛ sɛ mayɛ adaakwa. Ɛnso ne nyinaa mu na maa ne nsii me pɛ o. Nti ada Na de wohuu no no na wopɛ no? Ma God forbid. Yɛwoo me baa wiase na ɔbaa sɛ mete wei deɛ me mempɛ bɛɛma. Daabi da, menyɛɛ bi da na Sɛ me. daabi yɛn nyinaa yɛ nipa. Wotumi hu Menyɛ. obi na ɔyɛ wo crush. Lalai. Wotumi hu sɛ bi a nipa yi deɛ Mama menhyia biribi bi da. saa. Me o. M'abrabɔ menhyia bi da. Okay. Nti ɛwɔ mu ara na bɛɛma yi ɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me. Na me sɛ boss, me deɛ obi kunu deɛ. Na ɔse me yere awu. Ei! Ɛɛ. Ɛna ɔse me yere awu. Na me sɛ oh wɛneɛ kafra. Nti ne yere awu deɛ a na ɛkyerɛ sɛ me nso mɛtumi ayɛ dɛn akɔ. Ɛna agya me ne me boss ɛhyehyɛɛ hɔ nom. Na wei na deɛ bi mewɔ adwuma mu aa menkaa bi nhyɛɛ mu. Na lady no a me ne no wɔ hɔ no, ne nkasa yam na asɛ ɔnya biribi a ɔbɛka akyerɛ me but na mahu sɛ ehu wɔ mu na mesɛ okay me deɛ menyi m'ani ɛ sɛ mentee hwee. Na kasa no nya mu meka sɛ Sam Darkus mfa me nkɔ fie a ɔse me maame ne me sister wɔn ha adwene mede wo kɔ fie a wɔn ne wo bɛko na mesɛ ah really wo maame ne wo sister ɛne Ɛne me bɛko sɛ deɛn? Wɔn ne wo bɛko sɛ dɛn? Sɛ wo Wonyɛ maame akwadaa. wonyɛ akwadaa bɛrima a wanyini aduru sɛ yɛ a woyɛ w'adwuma deɛ sɛ wo maame ne wo sister ne wo bɛko ɛne kyerɛ sɛ biribi kɔ so a Mente aseɛ. Ɔse me maame deɛ ɔha adwene, ɔpɛ m'asɛm, ɔdi me bɛɛma baako. Na mese ɛkoro a woanyini fa me kɔ kyerɛ no sɛ wobɛware me. Nokorɛ. Because wode manante hotel saa, ɔba bunu sɛ mete hɔ deɛ menyɛ hotel baa, meyɛ fie baa because yɛtete me Na fie. wohyia no ne nyinaa sɛdeɛ ɛso hotel no sɛdeɛ ɛso ɔkɔdi hɔ. Mama, ɛneɛ ɔde Ɔbaa me te di sɛ wo. follow me. Ah, woagu mmaa anim ase. Mama, ɛneɛ ɛnyɛ agorɔ. Na baa animuonyamfoɔ nkyerɛeɛ a wotuo no mu nkyerɛ wo hwensa anim nkyerɛ. Bɛɛma de wo nenam hotel na sɛbe wɔwo afe kɔ. Ma, ɛnyɛ hotel fo nso na ɔde me kɔ, nti na ɛno nso koraa kyerɛ sɛ me nso meyɛ guy. Sɛ ɔde me kɔ nkwankyɛ nkwankyɛ deɛ a na mɛka sɛ ɔgu m'anim ase. Na ɛneɛ ɛneɛ atwa so ɛ, woagyegye w'ani wɔ hotel wie a ɛdeɛ bɛɛ biom? Ɛdeɛ bɛɛ biom? Mama, metwa so ɛnyɛ yie kyerɛ sɛ biribi, kyerɛ sɛ ɔyɛ ama nkwanta ayera me. Because sɛ ɔbaa a wogyina hɔ yi a wonsua Baa pɛ ne mu bɛsiri wɛnkyerɛ kɔfa bɛɛma no ɔnfa nkɔ fie no ɔdenam hotel na ne nyinaa wahu saa red flag wei ama no anka biribi ankyerɛ wo a me me na mekɔ nwoma twitwi nti awia wei deɛ me mete aseɛ ɛnyɛ yie. Ma ɛno deɛ yɛ w'adwuma nti mede aba no deɛ ɔyɛ dɛ wobɛka wada ama. Wo bɛkyerɛ me deɛ menyɛ nso Patrɔ deɛ. Nana Brampa ma mentɔn me nneɛma wai na maame no wɔbaeɛ wɔbaeɛ a me nso me me nso me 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 ne no yɛbɛyɛ adwuma mepa. Kɔ fie no ɔkaa sɛ ne maame ɛne ne sister bɛ ɛne ne bɛko no. Ɛnna meyɛɛ m'adwene sɛ, 'Dabi, baabi aduru no deɛ, sɛ me, womfa me nkɔ fie a, sɛbe menyɛ hotel baa, nti ɛnneɛ yɛngyae. Ɛnna ɔno nso kyerɛ sɛ ne ho akɔdi mu. Ampa, ɔbaa m'akwan mu deɛ, ɔbɛyɛɛ nneɛma. Ɛnneɛ, wotan wo kɔduru a, ne wayi ne mmirika. Ɔbɛboaa me boaa me maame. Na fie no ankasa na ayɛ bawee sɛ wɔmfa me nkɔ. Na deɛ ɛyɛ me ya wɔ asɛm no nyinaa mu sɛ, ɔreba a, na wato me nkra sɛ Ntɔ boafoɔ mma mpa wɔn ti ɔno ɔnom. Ɔnom a na ɔde abɛyɛ mmea no ho adwuma. Na wasan de ne malee no atwi ne sisi akyi na wasan de abɛgyina mmea no so. Afei deɛ ne ti a watwa ne sɛ ɔmfa me nkɔ fie kyenkyena hotel na mesɛ ɛneɛ me ne no agyae. Ɛne ɛkaa yɛ asɛm. Afei da bi mewɔ adwuma mu hɔ a maa menkaa bi nhyɛɛ mu. Mewɔ hɔ a mehwɛ sɛ woman bi aba na ɔhyɛ funu ataadeɛ. Efunu ataadeɛ ne sɛn? Pakyɛw, maame no baeɛ no, ataade no a ɛhyɛ no yɛ funu ataadeɛ. Ah ataadeɛ wɔ funu deɛ. Mama mpakyɛw yɛde da body a deɛ ɛyɛ a yɛde hyɛ wɔn white no ebi na ɛhyɛ maame no. Sɛ tea anaa. Kyɛ sɛ me deɛ mehu ne sɛ yɛ funu ataadeɛ ne ti Ei atwa mama. Ebi ebi tumi hyɛ funu ataadeɛ de nante wie yɛ ɛwɔ ase yi. Mpakyɛw ama ɛnna ɛnwanwa no. White anaa cream. Ɛyɛ white na nea etuatua ho no. Na ɛyɛ anadwo anaa awia. Ɛyɛ awia sɛ ɔyɛ teasefo a ɔnhyɛ saa ataadeɛ no. Ei, wo nso wɔ hɔ o. Ei, kasa yi. Me deɛ mentumi bɛhyɛ wo shoe mu, nyɛ me ne wo na ɛkɔ awuraa. Ka w'asɛm ɛ. Madam no kyeakyea yɛn a yɛwɔ office hɔ nyinaa, owiei na ɔba bɛgyinaa me nkyɛn. Asɛm a ɔbɛka ne sɛ, Ei, Dede, mate wo din paa, yɛse wobɔ wo ho mmɔden, woaboa ma adwuma no rekɔ so. Me kunu aka w'asɛm akyerɛ me saa, ɛnkyɛ biara yɛbɛbɔ w'aba so. Ah! Hei! Ah, na obi yɛ de seis adane me na. Ɔde asɔkwa adane m'akyenkyena, ɔsa aboa gu me gɛle mu. Na mese, ah! Na kyerɛ sɛ ɛhɔ no na wotee sɛ ɔwɔ yere. Ɔwɔ yere. Nti mafe deɛ, ei, me ho yera me. Nti mankasa na ɔka sɛ nyaa mebɔ me ti nko nti wɔtwaa mu kɔɛ na mekɔɔ lady baako na mese maame hwan nie ɔse madam Director yi. Ɔse adwuma wura nankasa nie na kyerɛ sɛ sɛ Sam Darkus no koraa no adwuma no nyɛ ne dea. Ne yere dea. Ne yere Na ne dea. yere dea deɛ asɛ ne dea. Mama wowɔ yere aka me meyɛ Asanteni baa a yawo me atete me Kumasi sɛ wo wowɔ yere na mese mɛba a me mensuro koratwe. Esiane sɛ me papa, ɔwaree mmienu kaa me maame ho nti, me koratwe deɛ, mensuro koraa. Na deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ wanka. Ɛno na ama asɛm no ahye me no o. Asɛm no ti a wɔtwa nyinaa ne sɛ, sɛ wɔka kyerɛɛ me a, anka ɛnha me. Enti yɛkaa sɛ adwumawura no ankasa nie, papa no yere no no, ɛnneɛ ma me nsuo boo a, ɛnka sɛ wɔpetepetee me so anaa wɔpamoo me, nka sɛ wɔboo. Enti yɛwɔ hɔ nom ara na mehwɛ sɛ maame no akɔtena ne office na ɛna mehwɛ sɛ Sam Darko nso ayi ne ti ba. Ɛneɛ mamfa m'ani anto hwee sɛ hɔ nom yɛ office. Me ne no mmienu na mekɔsuo ne mu, meyɛɛ no, metetee ne ho nyinaa wɔ adwuma mu. Ɛwɔ adwuma mu hɔ? Adwuma mu hɔ. Mama metetee n'ataadeɛ ɛna ɛkaa ne body, kyerɛ sɛ ne bo so nwi nyinaa meyi too abɔnten ɛwɔ office hɔ. Ɛneɛ meyɛɛ me ho bi paa, m'ani hu sɛ waka na ɔbɛpu aba. Enti ɛwɔ mu ara na mekaa sɛ, Papa, sɛ wowɔ yere ɛna me wanka ankyerɛ me deɛ a, ɛneɛ me mɛkɔ akɔbɔ wo yere amaneɛ. Ɛhɔ a, asɛm a mɛka a ɛbɛyɛ me abufuo ayɛ me tan ama mede no aba ha nyinaa ne sɛ, na me wonim mmaa dodoɔ a mafa wɔ wiase? Ei, ɔwɔ akokoduro saa. Wɔse mmaa a wafa no, ɛnyɛ bi ne papa yi a n'asɛm bɛ bɛtɔ ayi tentanfidie so, yɛse wafa afa na wafa. Baltasar. Wɔse mmaa a wafa no, ɛso, ɛdɔɔso sen na ne deɛ mɛtɔ gya. Na kyerɛ sɛ wɔ wɔ waka mmoasɛm akyerɛ me. Ɛna mekaa sɛ, ɛneɛ sɛ saa deɛ a me, mɛ stop wo, me me deɛ mebɛtwa toɔ. Deɛ ɛtwa toɔ na wadi no, memma wo fɛ ndi obiara bio. Na mekɔbɔɔ ne yere amaneɛ. Ne yere se, Nti wobɛka na me ne me kunu agyae anaa? Ɛna mese, Ɛnneɛ wo nso woagyi me kakra paa, madam. Ah, ɔnim ne kunu, ɔpɛ n'adeɛ. Ɛna ɔse, Menim sɛ ɔpɛ mmaa paa, nso no, mepɛ m'adeɛ. Wopɛ deɛ agon bebree nso a, wodi deɛ aporɔ. Mm. Ma mpakyɛ, wopɛ akyerɛ sɛn? Ɛɛ, yɛntoa so. Mm. Mempɛ deɛ agon. Sɛ Sɛ wiase wopɛ deɛ agono bebree a, wodi deɛ aporɔ. Ei ne sɛ mama asem a woka deɛ asɛ wonnim bɛɛma yi but the way a woka asem asɛ wonyɛ ama mate wase Daabi o, sɛ wo wo kasa na me nso me kasa because sɛdeɛ wo kasa no nso wɔhwɛ wo paa wahwɛ wo ahwɛ wo maame eti nka ɛneɛ ɛdeɛ bɛɛ biem. Ɛdeɛ bɛɛ biem a ɛwɔ hɔ nyinaa ne sɛ mama sɛ me wabɛfa me na wayɛ deɛ wadi me di trolo me paa deɛ ɔbɛsum me. Mpena no ɔno wotweeɛ no. Mama wɔbɛsum me. Na mo nso deɛ gyama sɛ Ghanafoɔ gyama deɛ aba mo so no no wɔbɛsum yɛn mpena no ɔno watwe a waha adan mo ahwɛ ɔmaame no ɔsum wo sɛdeɛ esum nokorɛ no a wanka ankyerɛ wo no na ɔcompensate wo sɛ ɛhɔ no deɛ watwa wo ntorɔ na sɛ wɔbɛsum deɛ ade ɔwale wo ɛti ka sɛn na wogye yamoaboa ama aso adwene ne ɛm deɛ sɔre na menyɛ me talk show ama ayale wogye ne sɛn W'abusua panyin saa sika no wahunu bi pɛ. Wanhu bi da mpɛ sɛ me sɛte record wɔ m'abusua mu. Ɛwɔ wo abusua mu. Ɛneɛ saa berɛ akokorɔ no menya nhunu so ɔnya. IBJ talk show aba mo deɛ moma baako mɛtra so owie a bra no yɛse ɔno nso ɔha no yɛmusa no. Sɛbi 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 kɔdi twɛ baako bɛtua tɛte na ɛdeɛ mampam twɛ mampam twaa. Mama wei yɛ Asante twaa. Ɛneɛ ɔnya awura IBJ talk show aba. Frɛ ɔnya sister tie tie awura hey madam tie me ha. Wontumi ma me show so mɛkyerɛ me deɛ menyɛ nti asɛm na mene woka nie paa so wobɛtumi aka fa asɛm sɔre kɔ na kɔ baabi kɔka na ade asɛm aba ne ɛka na ade ma ayɛ fia gu ti so ɛfla ne ni boat ɛde asɛm o wobɛkyerɛ nhyɛ mmara ma yɛ 30 billion deɛ wan na ɔno bakɔda baako wobɛtua 30 billion ɛde asɛm hunu no no 30 billion wahuru bi pɛn ayɛ ka wogye ahome kokoɔ wogye ahome kokoɔ yaba adwuma adwada kɔgu ma ayafe buru ɛbɛkyɛ yɛ adwuma Ante, sɔre na mentɔn me nneɛma. Yɛwie a, Paapa akɔtena ase. Yɛwie a, aberanteɛ no nso wɔ fie ha. Yɛwie a, ɔno nso bɛtena ase. Ɛyɛ de adeɛ a. Me wura yɛnkɔ. Abusuafoɔ sɛdeɛ ɛkae owura no, moma no ntra ase ma yɛ. Owura Sam Darkus no. Nana Abrampa, hwɛ na Sam Darkus no ntra ase. Ma ne mɛtena wo hɔ yi, Abrampa. Ɔsɛ ɔmo nwie. Ma ne ntena ha. Ɔsɛ ma ne ntra baabi awɔ no. Nanso wohyɛ kyɛ a woha atwen. Owura, paakyɛ ɔne yɛfrɛ ɔsam daako so no. Na adɛ, mehwɛ ɔhyɛ te atɛtɛ bi na wobɛnya. Woba yɛ show yi so a, Yɛwɔ Bible, yɛwɔ Koran. Abibifoɔ kosua kasa prɛko. Schnapp ne bodua pɛ deɛ. Yoo. Abrampa yi ma nɛ. Aba nananom abrabɔ mu. Pagya kɔ soro. Wɔse Schnapp ase sɛ wode kasa prɛko ka no Abrampa wopɛ abuidi sɛm dodo. Na fa si hɔ na medeɛ mentoa m'adwuma so. Okura deɛ bɛn. Bɔ odin ɛyɛ me. Mekura Schnapp. Sɛ asɛm a mebɛka yi, menni toro. Nananom mmoa me. Berɛ a abra ababaawa yi bɔɔ koradu bi sɛ ɔhyiaa wɔ adwuma mu, woyɛ adwuma director, ɛm sɛ asɛm a ɔkaa wotee. Wode pasɛm too n'anim but woamma no anhu sɛ wowɔ yere. Nti kwan bi so no, ɔno ɔsusu sɛ woadaadaa no nti wɔregye wo 30, 30 sɛn? 30 billion. Ana no akyea ne 30 billion. Woahunu bi da? Na edi nkan, wei ɛyɛ boɔ. Ɛhɛ. Mepɛ sɛ m'abadwafoɔ a ɛwɔ ha nyinaa mfa buo yi. Ɛnyɛ dɛn? Nto mo ho. Ei, adɛn? Sɛ saa asɛm yi a moreka yi, sɛ montee bi da. Ɛne sɛn? Ɛne sɛn ne sɛ, mabuebue nnwuma, na me no, mofrɛɛ me no, ɛɛ, mede nidie paa na ama mo. Adɛn nka amma? Me, mebɛyɛ dɛn? Mabuebue nnwuma ama amanfoɔ reyɛ nnwuma apɛ sika wɔ ɔman yi mu a, mebɛtena ha waste me time wɔ asɛbue ho ayɛ dɛ? Na kyerɛ sɛ yɛn wommu yɛn anaa? Ɛna mese mede buo paa na ama wo, na wo koraa no, me ne wo meeting bi, mewie a me ne wo bɛyɛ. Ɛdeɛ Hwɛ so meeting? ka asɛm korɔ. Sɛnea Oh, awura ɛ! Bɛɛ, me deɛ wommu adeɛ a mɛpie wate. Wommu adeɛ anaa? Dabi o, adɛn nti Na na. ade asɛm abrɛ ne yɛka na ade wei asan wo kɔn te sɛ Kramoni ba a n'ani kɔ agya ano, ɛno aseɛ kyerɛ sɛn? Ne ɛyɛ adeɛ a w'ano dendenden wo meɛ nka no, wobɛtumi aka w'asɛm afa w'asɛm kɔe. Ɛno nso ɛdeɛ no no. Aba ne saa. Woka w'adeɛ berɛ a ɛne wɔn te a ɔbaa mu bi. Ma ɔma ma mɛtena ha. Na ɔsɛ nka ma mɛtena ha. Na ɔka a mɛtumi ayiyi bi ama no. Berɛ a nyaboterɛ, nyaboterɛ, na mo nso mo ha twen, na ɛyɛ a mo mo ani nka mo yerenom ho, mo pɛ saa, a nso mo ani fidie a sɛ mekɔ m'ase ayie abɛtena yɛ dwa yasom. Ae, ɛna ɛyɛ dɛn? Wo ne ne tenae. Me ne watena. Mefaa w'adwuma. Sɛnea ɔkae no pɛpɛɛpɛ wɔ m'adwuma. Mabiabia nnwuma bebree. Na mehwɛ a, w'abusua mu, hia wɔ hɔ. Wate aseɛ? Ɛna Awurade Nyankopɔn. Sɛbi ɛnɛ deɛ, sɛbi ɛsɔ nkwasi asɛm yɛ ti bi wɔ yɛ asom osuo nsuo. Wo maame. Ei! Wo maame. Ɔɔkasa na tie. Wɔse wo ka nkwasi asɛm. Tie. Hia wɔ me fie. Me de bu ama maame no. Me nkasa no. Mpakyɛ momma no ntena ha. Sɛ me ɔɔkasa na mama ma ɛte a. Hwɛ, hia wɔ mo fie. Enti mede wo kɔ a, na wo maame ɛɛsrɛ me sika. Na wo nso wosrɛ me sika. Na dɛ wo mpra no ne deɛ, ɔno ɔsrɛ wo sika. Daabi, before ɔbɛyɛ me mpra, na nka mempɛ no. Ah! Na yɛse ɛho borɔ no, ɛna ɛkɔyɛɛ ɔdɔ. And edi kan, deɛ nti a mo se manka nokorɛ no, sɛbi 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 mprɛ aduasa, yɛ nana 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 mo aka ato hɔ sɛ mekɔyɛ ɔbaa lie. Eti na akɔyɛ ne lie? Ɛyɛ lie na mekɔyɛɛ no. Lie nso yɛ ntorɔ. Ɛna wanka nokora ankyɛ ne sɛ wowɔ Of yere. course, meka Ɛne ɛhɔ no deɛ wodi fɔ. Menni fɔ. Wodi fɔ. Mo mo ara na moaka ato hɔ o. Because ɔno sɛ ɔno no sɛbi na ɔte ne baabi. Na ka a wokaa sɛ wonni yere nti ɛna ɔse ɛneɛ wanya obi a ɔne no bɛtena. Enti sɛ wobrɛ kyerɛ no afei ɔbɛhu sɛ wo wowɔ yere a, kwan bi so no woadaadaa no. Mennaadaa wo. Woadaadaa no bra. Nnaadaa ne sɛ sɛbe nka me ne wo akɔ lie baako no a mɛgya wo hɔ kɔ no ɛna ɛyɛ nnaadaa. Me ne wo, me, mahwɛ wo, ahwɛ wo, ahwɛ wo maame, ahwɛ w'abusuafoɔ nyinaa. Ɛyɛ nnaadaa ne sɛn? A, nka yɛrekɔ anim no ara no, mɛtumi ne me yere akasa, na nka maware ɔka me yere ho. Gyama woabɔ dam. Hey! Wɔn Hey! adeɛ o. Ah! Wɔn adeɛ o. Hey! Na ho fɛfɛɛfɛ woto fon saa. Madam tie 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 ma menka asɛm nkyerɛ wo sɛ woama bra no ankasa na wokasa biem pɛ me mɛ dismiss case wei na ade w'asɛm no asɔre afiri akɔ me na meka kyerɛ wo sɛ woama bra no anka n'asɛm na wosan pie w'ano biem me mɛto case wei no mɛto atwene na wasɔre afiri akɔ me nsosɔ nsɛm fon so sɛ wommu yɛ adeɛ a wobɛbu abusua panin Krakye kasa. Enti mehwɛ wo. Mane sɔre. Ewura sɔle sɔle firi hɔ madam. Sɔfo maame mpakyɛw dɛ maame nka ame nkasa bio ne nti na masɔ ma no. Madam. Hey, Mr. Champo, bakyɛw. Ɔbrɛ akasa. Wage wei ankasa bɛyi ankasa wobɛnya bi wɔ ɔbɛyifo. Wohu no no ka kyerɛɛ no. Mɛyɛ ne line. Wonyɛ papa. So so ne wo baa na wo so ahyia no. And wo bɛka ade no hwɛ no ayɛ wo dɛ. Asɔ wo dam. Ɛna woda ho tafere ɛnom saa. Me yere aba. Ɛna me so da bia meka wo ho asɛm papa de kyerɛ me yere. Wo mpena, woka mpena ho asɛm papa kyerɛ wo yere. Ahaa. Nti oyere nim sɛ ɔyɛ waka. Ɔyɛ ne yie. Nokwasɛm. Ɛna ɔse kyenkyen ɔpɛ sɛ ɔkɔwia me fie. Me nso sɛbe m'ase koraa ɛne me na ɛteɛ, mentumi mfa wo nkɔ. Me maame wɔ hɔ, me nua baa wɔ hɔ. Wɔn wɔn nso nim sɛ sɛbe meyɛ sɔfo ba. Mpo ni. Sɔfo ba nso deɛ wonkɔyɛ saa, wate ase. Ee, ɛnɛ deɛ aba adwuma Enti no, me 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 mɛma wo gap kakra kakra kakra, gya hotel kakra kakra na yɛkɔ sɛ ɛbɛyɛ a W'adwuma a woyɛ no, mɛtumi atua wo ka yie na wo nso woayɛ m'adwuma yie ama me. Afei menkɔ nkɔhwɛ a, me mehwɛ n'akyiri no, afianga bi wii guy bi te ɔmo mfikyire hɔ. Ɔno nso yusu. Wɔ wɔyusu no. Ei, w'ano dindiindin nyinaa. Wɔyusu no. Ɛnyɛ me boy na na me ne ne te hɔ na. Wa tie o, wo boy no a wo ne ne te hɔ. Ɔho, wo boy no a wo ne ne te hɔ. Mebaeɛ mamfa hwee ansie, mekaa nokorɛ kyerɛɛ no. Meka kyerɛɛ sɛ na me ne Yawu so ansa na ɛteɛ, wo nti na bɔne ne me gyaeɛ. Ah, na me deɛ, me nso woka kyerɛɛ me sɛ na wo ne obi na ɛwɔ hɔ. Wo, wohu no, woka kyerɛɛ no. Wanka. Wɔnka no to na ɔbisa no asɛm na menyi ano, na mayi me suban adi wɔ ha. Wahu. Bra kasa. Wahu, sɛbi Bra sɛbi, kasa. me no, Kasa. w'ahoɔfɛ nti na ɛyɛ a na mede buo ma mmaa o. Mentiri me nsa Ah, wɔ sɛ hɔ. ɛno na ɛde wo kɔeɛ. Wahu. Ahoɔfɛ no de wo, Ahoɔfɛ ɛna wodi ɛna akyire adwuma kɔeɛ. nso deɛ wɔnim yɛ. Wɔyɛ adwuma a like wote mu sɛ wɔyɛ adwuma ankasa ɛna mede pɛɛ w'asɛm. Mekɔɔ wo fie nso wo maame ho ahobrɛaseɛ a wɔde ma me nkɔɔ no deda me fam. Enti menim sɛ abusua no sɛbi nka yɛ mese me tirim asɛm na meka kyerɛ wo na nka mehwɛ kwan a me ne me yere bɛka because me yere nni ha na nka maware wo atena Ghana ha. Wo mu na yɛ ɔsekum. Me yere bae na ɔbɛ introduce ne ho kyerɛɛ wo a wadwa. Enti ese monni hɔ bio. Ɛna ɔte hɔ no, deɛ ɔwɔ hɔ a anka yɛmmɛtena ha. Enti ese sika no a ɔregye no, wosɔ mu sɛn? Na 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 sɛbi ne twɛ no ɛyɛ ɛyɛ gold. Ei! Ɛyɛ gold anaasɛ ɛyɛ diamond na mobɛtua 30 billion. N'abusua mu n'abusua no nyinaa no bisa sɛ wahu 30 billion dada ɛdada. Ɛde yɛ twɛ nko. Te sɛn na wode bɛma no? Memma no kaprɛ. Dabi, ɛno deɛ wobɛma no biribi. Wobɛ compensate no, nokorɛ no a wanka no, ɛhɔ no, tie, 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 nokorɛ no a wanka no. Me deɛ, me, me, mɛtwa nkontompo da a, ɛnyɛ mpratwe ho nkontompo, bra, krakye, krakye, tie, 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 ɛmɛ hyehyɛ mmara ma yɛn. Wo ne wo yere no nyinaa sɛ moano, moano, moano nom wie o, sɛ deɛ na mobaa yɛ o, mode bɛsɔre afiri me show so akɔ. Wo ne wo yere no. Mese mentwaa bi da. Mr. Champon, ma ne nya dede na to ntew na menwie na mfa me conclusion mmra. Ɔna ɔbɛkyerɛ me adwuma no yɛ. Mr. Pɔ kasa.